Biem yasamu akwaba Adom Badwam TV Badwam dwumadie no eso enne so ba fefe beki papa bi abagye dwa ya wo free aya Herbal Industries wonmo enu payi egu ha ye bekeka ni nyina bi atro na baby a hunamdua no mu to siri wo mu akope bia no natumia abo ba pa no peye mo ache na bibi aboko de adwumayefo bia ho ye de nyame ase ohun so aye fe mo koso na ye de wo ye na wo fe no adwa ododo aya Herbal Industries enu na wo ho no che bia ne de ye wo nipeduam medase bebre ade achi nipadua ne mu dodo no sa enti ganafo ho hia aya Herbal Industries enti ya dodo mu akopenura ebeboa okay ene ya hwe ohawo a eha nipa ede atete ene areho ebeto nipa so okay dedi kan no ye wadru efe no aya fem na aya fem ni ye ma adru okay ye ka se ma adru a oba bia wo reproductive system a eboa esiesi a wodie no a otumi nyinsen enti se wakwa aware ne bia 2 years 3 years kosi 10 years awo ma obi tena ase 20 years na onwoye eniema pii na kofa awo ho nsem ba ebi ye nam yade ebi ye sebi obu ho obu ne nsa otemu yawo obu ho a owo ovarian cyst no ye tete no no muka ne nsuohie yesi nsuohie abegina wa wodi ni eye sack bi ansuo wo mu a etena wo ovaries no eso ti ebasa oni be machia sa sack no esansa de ewo mu no ehye no enane sperm no okay into oba bia ne kunu hia wo sa o ha no nti won se ensuo na asese kodi dwuma no na asan aba ebasa ahomete asefem eno ene yede akofa aya fem aba se emprapra me de bi bai pa emprapra wodi enim na enyi sa o ha no emfi ho se de be ya ebeboa ayi ama kwanya bedem because moje sufi etumi tena awodie ni ena afenso ye hormones a eye estrogen and progesterone ma hormones eno na eboa siesie ye menstrual cycle na fe se woni be ma ehia na dane nyinsen a na eche se hallelujah and dane nyinsen na aye menses na ba bonten na obi o ho ne estrogen and progesterone na ye hormones no ensisi so tie mane ngina se oba hormones na no na ma ye gina se oba emema so wo hormones ye testosterone eno na eboa mema na oba de esese ugina brane obi bia ye kama nimum so hawa besio wanya namu yade ahodo onim se namu yade ahodo gonorrhea chancred chlamydia syphilis ene sanioma no advance nimu anase ekwa animu a utumi nya hawa friend pelvic inflammatory disease na fe no de eye irreversible damage a cause ma reproductive system no enti endru sam pempenso no ansa no watu anamo sabre ya wonu kunhia nsuo ne ba sabre ya wontumi mfafuru no ene ye de aya fem aba yese numbi na emprapra awodie nim ensiesie mu wa obu nsa otimu yawo obu ho a omu ne nsa kra bosumi miensa bosumi nsia fe na no wa menstruate ba ebasa ha adwen wontumi nyinsen enti hwehwe aya fem na emwa afa die di ho no mema de nso wo ho yedro no obia ne de wonkonom baako na ensa ya de ahodo be ye oha mema de ho efe no aya men vital eno nso siesie mema reproductive system bema bia wonkwamo a wo fom bema bia wanya obstructions obu honom a ne tubes na sperm no efa mu aba no ne oba hia atumi ayinsen no tubes ni mu asisi ti bema bi wo ho ne oba hia ne ho mma ne ho nsane ne nyina yo how kese ne e wo mema bi won so mo nkwamo ano wo fom emwa nankasa na deda nti e basa oni oba hia etumi na ne nyinsen sa bema no ne yese hwehwe aya men vital na emwa ebedi wakagina mu ayi sa wo ha no nyina afi because awo ho nsem ya de a se mukwa aware na etumi de aware gyaye kraba na fe ama areho abafie no na yempe eno nti na aya Herbal
yakofa sandre edi aba de di ho pa nso eye aya mango na ye ka aya mango aye yensa sei no ezese wu se ehu hia mema no bema bia obema atofom why important ache obu ho a ne hu ajojo emema nso enye like omo ye nipa bia saa how ne to omo a etete omo pa yes efie jedum oji ohu ba bia enye se wo sika dan mampo na obema ajojo a wani nji wa brabom enu nti no bomodi anema mema ehu jojo anasa oni oba hia ohu sane wontem premature ejaculation ni nyina yo how kese na sane oma ni nyina free adwemu ena sane aba ye genital nerves etu ye bema na wo hawa bomodi ahwehwe aya mango na emwa ebe pejaw ama wagina brane ama ye bema mapa ane aya mango ena sese wo hwehwe afei ye obako eye aya men flow na eno no ye can flow ana chese se wo dwunso feeling okay bema bia wo dwunso ho nsem ye de kateta ato bema bia wo dwunso ana emu apan mienu bema bia wayase ye wo ya wayase ye dududu obo ho ne oba hia kra otimu se na yase eye ne ya sa bema no ye se hwehwe aya man flow eno bebo yi prostate mu ha wo nyina fi ho prostate no ye mu ahodo miensa ye wo prostatitis ye wo benign prostatic hyperplasia eno ye prostate enlargement ansa ne ye wo prostate cancer bema bia wa fa sa stage ni mu nyina no abedru cancerous stage no hwehwe aya man flow ebeboa wo ye de catheter to bema mu a emohu ensuro onom aya man flow a yebe yi catheter nentem esanse esiesie prostate glands no eyo hawa ewo hobia efi ho se de ebe ya ebeboa wo na watumi adwonso because de bia ye kasa se wodwonso kamu a edane boo eye den na ye kidney stones to once ahihye wo kidneys mu eno so de how foforo enenam eno nti entena se emma wunya kidney stones ne saa nneema no bo ho dwonso abonse moja ni ade kura ne namu emema wo haw eno nti ma wapomudin ho hia na to eduro papa enro ne de ebu mama ebu wo kromu bebre ne mum hwehwe papa te se aya Herbal Industries yenduro papa no aye contact ne ne akira kwan medase pi ye numbers a wo be frɛ ye siso na free delivery okay akra ha ba bia wo bia no frɛ ya ye be deliver e the amount free numbers no 0546 100 100 0546 100 100 and 0533 836195 0533 836195 and 050 8758701 ye besre se baby a wo bia no Ekus Pharmacy e wa Ashaman hwehwe ndro ni bi e wo ho afi Chaska e wo Tema General Hospital ho ena Community 5 on so Little George obi anim no wonpotem ho Sakumo no e Milan Chemist afi Organic and Natural Remedy e wo Palace Mall Nana Boache Herbal ewo kanshi Kobedia Enterprise ewo kanshi Spintex Chemist ewo kanshi bebia wo bia no hwehwe East Cantonment Herbal and also was Circle and add pharmacy bia wo behu bia no bowra ho benya aya Herbal Industries yendro papa ni bi Randy Pharmacy ewo ensawom and Randy so ewo Madina ene ni importem ho Meditap ewo Hachu afi Budget Pharmacy ewo Kolebu importem ho baby a wo bia no so ofre ye ni a ye be deliver edro no e dia ma de me di twa to ye aya slim mix obi asrade age uni pedua boso sese no ye makese anyi ye ni pedua moso umu ye dura e de nyarewa hodo pi e na brew enti hwehwe aya slim mix na enyi srade boni bi enfi wo sisi aduane a ye di nti ama srade age ye ni pedua no aboso efie biam ye di emo ni anwa te basa edo how ni sunsanso boni ene breye enti hwehwe aya Herbal Industries aya Herbal Industries nro no enum enegu hei kope enubi na entumi mo ba beki yeda se papa yenyina no so ne nkomo no ye mfansi ha medi afia abankwa tamakulu mambo atama ye krado
ɛde ahosepe ɛtoa so